Na yɛbaa Nyaa kurom ha no, yɛbɛbɛdui ha no, ɛyɛ eye witness ɛne wɔn a wɔn wɔ ha nom ɛsɛ maame yi ɛyɛ obi a sɛbe ɔyɛ obi a ɔyare kakra, ɛyɛ stroke yi bi akye no. Nti ɛyɛ ade a daa yi ne daa nyinaa no asɛ n'ahoɔden no wɔ fam. Na ɛno na anɔpa ɛyɛ n'ano ada Kwasiada ɔsɔreɛ na obi agya ne nan agu ne dan ano. Ɛna ɔkɔkae sɛ, Na mo a mote ha no, hwan na agya ne nan wɔ ha yi? Ɛna maame baako bɛbɛgyee so, a ɛyɛ tenant no baako bɛgyee so. Nti asɛ ɛno no ɛbɛyɛɛ exchange of words, wei ka na wei aka. Ɛna ne deɛ wɔn a wɔwɔ hɔ no ɛbɛpatapataeɛ anadwo, wɔn twaa so. Nti Paa Kwasi no nso baeɛ na ɔbɛbisa sɛ, Na wo na yɛsɛ wodidi me maame atɛm wɔ hanom ana? Na ɔsɛ, Ah, na wo nso asɛm no wote ne sɛn? Ɛna wobaeɛ a wɔaba abɛsɔ mu na fa w'asɛm kɔ no ho a, ɛyɛ efie wura no, ɛyɛ Charlotte bɛyɛ sɛ ɔmfa Paa Kwasi no mfa n'asɛm nkɔ no ho a, na wo mu wi nti, biribiara wosɔre a na woyɛ dɛn? Wokeka. Ɛna ɔbɛka kyerɛ no sɛ, ɛnɛ ɔno nso aba sɛ bi a ɔba bɛbisa asɛm na saa na wɔka kyerɛ no deɛ ɛneɛ wɔntwɛn no bio na ɛsɛ ɔno nso starte sɛ wodidi maame no atɛm, ɛyɛ Charlotte yi atɛm. Ɛne atɛmdidie deɛ ɔsane bi gu no so kama a ɛdidi mu a na agya Paa Kwasi kɔyii bet, ne bet bɔ no ɛna ɔtwee no starte ɔde ɛde ɔde bo ɛyɛ Charlotte yi. Ɛborɔ no ɛkɔ so na na agya wɔn a wɔtete ɛbɛn hɔ no bi ɛbɛpatapata ya na agya wɔn de Charlotte kɔhyɛɛ dɛm ɛna wɔn ka kyerɛ Paa Kwasi no sɛ ɔno nso ɔnkɔ. Enti kwansini ankyɛ sɛ anwummere mu hɔ kakra ɛna Charlotte no ɛbɛteɛ mu frɛ wɔn a wɔwɔ hɔ no sɛ wɔn mmra na asɛ biribi yɛ ayɛ no. Ɛna wɔn rush no de no kɔɔ Nyakrom hospital. Nursefoɔ ne doctorfoɔ wɔ hɔ kyerɛ a wɔn gyina no so hwɛ no yie. But wɔn hwɛ sɛ na sɛnea na ne tibea ɛkɔ no, ɛyɛ ne BP no arise ato sa a certain extent anyɛ adeɛ wɔn bɛtumi ayɛ yi na wɔn refer no sɛ wɔn mfa no nkɔ Sueduro. Nti wɔn nam a wɔde no kɔ Sueduro na gya ɔkɔ gyaa mu wɔ hɔ na ma ɔde kyerɛ nananom wɔ nseɛ do. Abusua, yɛhyɛɛ afe yi ase, nsɛm yi a ɛrepiepie wɔ social media yɛ nsɛm a ɛnyɛ anika. Abusua, akɔ akɔyɛ awudisɛm awudisɛm nko ara na afei ɛkame ayɛ sɛ ɛde yɛn rehyɛ aseɛ. Na sɛ nnɛ wotwa w'ani kɔpue mu wɔ Central Region, kuro a yɛfrɛ no sɛ Gomoa Nyaa kurom a, asɛm a asi wɔ hɔ no yɛ asɛm a ɛyɛ awerɛho. Na abusua, ɛreyɛ yie pa ara sɛ efiewura atumi atete ne mmɔwerɛ mu asi fie Na because of toilet nti sɛbe wodidi a na wode akyɛ me. Yɛtumi abo fiewura anaa to the point sɛ wahwere ne nkwa yɛ a ɛne me ne wo ka sɛ efiewura no nka ateasefoɔ asaase ho. Ɛno na Ghanafoɔ ɛrefrɛ Ghana Police Service sɛ saa nsɛm wei deɛ mma wɔn nyi wɔn ani mfa mfiri mu, wɔmma wɔn ani nni nsɛm no akyi yie paa nkosi sɛ baabi a bɔnefosɛm no firi baeɛ no wɔbɛtumi akɔ no akɔ akɔ face mmara no. Abusua, Nsɛm no nyinaa siiɛ wɔ Agona Nyaa kurom sɛdeɛ medii kan kaeɛ no. Fiewura yi sɔreeɛ na kyerɛ sɛ sɛbio obi kɔ tɔlɛt gu rɔba mu a na wakyekyere na wato na wɔde ato ne fie. Ɛno na fiewura no bo ankɔ ankɔdwo so na ɔkɔbisaeɛ. N'abusua fi fiewura no rekɔ akɔbisa so ne nipa a tɔlɛt no firi ne hɔ ne akɔ akɔduru sɛ saa berɛ deɛ efiewura no nkasa. Ne nyinaa Angel FM News nsa na ɛkaa news no a mede bi reba abɛsom nti mɛsrɛ sɛ yɛbɛkɔ na yɛakɔtie news no wɔ Angel FM. Yɛrekɔ no na wamia subscribe button no so de akyɛ me, ɛyɛ a na wakae sɛ wode bell no bɛka ho saa no upload no to mpɛ wo ne first person no yɛ a wo nsa bɛdi kan aka. Na wodidi a kafra nkurɔfoɔ gya wɔn nan gu polythene bag mu a na wɔn toto gu fie hɔ ɛna wɔka na menim sɛ wɔkyere saa aberanteɛ no sɛ hwan o na wɔka sɛ efie eh, tenant baako na wɔse ɛm sɛ wɔbɛn na sɛ be ɔne ne ha no Akwadaa no de ba abɛbo efiewura no aku no. Nana waba. De nyame bɛyɛ bi ayɛ de sɛ gyaagye no mɛntumi amɛyɛ bie no. Ke nipa bɛporɔ wɔ cells. Saa sanfo saa metete bia. Na Nana Kwadwo Asare ɛna ekuta asɛm mu. Nana akɔ aba. Efiewura megye wo so o. Kasa no, medwene medwene ho baabi a mente asɛm no ase. Ɛɛ, enti hmm. yɛtie o. Hmm, efiewura, deɛ kyɛ ne sɛ ɛyɛ Charlotte no, ɔno na na ɔyɛ efiewura. Ɛyɛ ɛɛ baabi a ɛɛ asɛm no siiɛ no, ɛyɛ fie no a asɛm no sii wɔ mu no, fie no, ɔno ne wura no na yɛfrɛ no Charlotte no. Na ɔno nso na ne ho akɔdi ntintim ayɛ sɛ ɛɛ wakyɛ nananom wɔ nseɛdo a yɛreka n'asɛm yi. Na yɛbaa Nyaa kurom ha no, yɛbɛbɛdui ha no, ɛyɛ eye witness ɛne wɔn a wɔn wɔ ha nom ɛsɛ maame yi ɛyɛ obi a sɛbe ɔyɛ obi a ɔyare kakra, ɛyɛ stroke yi bi akye no, nti ɛyɛ ade a daa yi ne daa nyinaa no asɛ n'ahoɔden no wɔ fam. Na ɛno na anɔpa ɛyɛ n'ano ada Kwasiada ɔsɔreɛ na obi agya ne nan agu ne dan ano. Ɛnna ɔkɔkae sɛ, Na mo a mote ha no, hwan na agya ne nan wɔ ha yi? Ɛna maame baako bɛbɛgyee so a ɛyɛ tenant no baako bɛgyee so. Nti asɛ ɛno no ɛbɛyɛɛ exchange of words, wei ka na wei aka. Ɛna ne deɛ wɔn a wɔwɔ hɔ no ɛbɛpatapataeɛ anadwo, wɔn twaa so. Kwansini ɛna tenant no ne babaa ɛsan baa fie hɔ bɛkaa sɛ adɛn nti na ɛyɛ Charlotte yi atumi adidi ne maame atɛm, nti wɔnte aseɛ. Ɛna ɔno nso ɛne Charlotte no ebi yii nsɛm ano bɛdi n'atɛm ara biara ɛde. Nana meba o, tenant no ne sɛ ne ba o sɛ nana no a ɔne ɛyi Auntie Charlotte ɛyɛ fie wura no bɛko yɛ no, ɔbaa anaa bɛrima? Ɔyɛ ɔbaa. Ɔyɛ ɔbaa. Na deɛ wode video a wode ama yɛn a ɛda NGTV so ne yɛ Facebook so yi, mahu sɛ dan baako yɛde koogyan abɔ door no ho. Ɛno no ɛna ɛno yɛapaint ho green, ɛna baako nso dan baako anim nso yɛapaint ho blue. Emu deɛ ne na ɛyɛ efiewura no ɛdan no? Yo, efiewura ne dan no ɛna yɛde koogyan abɔ ano no. Efi ɛdan no a yɛde koogyan sɛn no no, ɛhɔ ɛna efiewura ne te. So owu wieɛ no, sɛdeɛ nipa wu a ne yɛde koogyan abɔ ne fie no mu no, nti yɛte sɛ tenant no, tenantfoɔ no bu no kun no no ɛna yɛde koogyan abɔ ne dan no saa, nyɛ saa? Saa saa, efiewura, saa. Na to asoma me. Na yo, ɛna ne babaa yɛ tenant no nso babaa ɛbaeɛ a ɔne efiewura a yɛ Charlotte yi ɛbɛyiyi nsɛm ano, ɛna ɔno nso kɔɛ. Nti ɔkɔɛ na ɔkɔbɔɔ ne nua bɛrima amanneɛ a yɛfrɛ no Paa Kwasi. Nti Paa Kwasi no nso baeɛ na ɔbɛbisa sɛ, na wo na yɛsɛ wodidi me maame atɛm wɔ ha nom ana? Na ɔsɛ, na wo nso asɛm no wote ne sɛn ɛna wobaeɛ a wɔba bɛsɔ mu na fa w'asɛm kɔ no ho a ɛyɛ efiewura no ɛyɛ Charlotte bɛyɛ sɛ ɔmfa Paa Kwasi no mfa n'asɛm nkɔ no ho a na ɔnu ɔwi nti biribiara wosɔre a na wɔyɛ dɛn wokeka. Ɛna ɔbɛka kyerɛ no sɛ ɛnɛ ɔno nso aba sɛ bi a ɔba bɛbisa asɛm na saa na wɔka kyerɛ no deɛ, ɛneɛ wɔntwɛn no bi na ɛsɛ ɔno nso start sɛ wodidi maame no atɛm, ɛyɛ Charlotte yi atɛm. Ɛne atɛm didi deɛ ɔsane bi gu no so kama a ɛdidi mu a n'agya Paa Kwasi kɔyii belt, ne belt bɔ no, ɛna ɔtwɛn no start ɔde ɛde ɔde bo ɛyɛ Charlotte yi. Na mmom Charlotte no yɛsɛ ɔyɛ obi a wayare kakra, ɛyɛ stroke yi bi aka no, nti ɛborɔ no ɛkɔ so na n'agya ɔmo a ɔmo wɔ hɔ, sister bi a ɔka banku ɛwɔ areas no mu, ɔyɛ afiri ɔmo a ɔmo tete ɛbɛn hɔ no bi ɛbɛpatapata yɛ n'agya ɔmo de Charlotte kɔhyɛ dɛm. Ɛna ɔmo ka kyerɛ Paa Kwasi no so ɔno nso ɔnkɔ. Nti kwansini ankyɛ sɛ anwummerɛ mu hɔ kakra ɛna Charlotte no ɛbɛteɛ mu frɛ ɔmo a ɔmo wɔ hɔ no sɛ ɔmo mmra na asɛ biribi yɛ ayɛ no. Ɛna ɔmo rush no de no kɔɔ Nyakrom Hospital. Nursefoɔ ne doctorfoɔ wɔ hɔ kyerɛ a wɔn gyina no so hwɛ no yie, but wɔn hwɛ sɛ na sisi na ne tibea ɛkɔ no, ɛyɛ ne BP no arise ato sa a certain extent na nyɛ adeɛ wɔn bɛtumi ayɛ yi na wɔn refer no sɛ wɔn mfa no nkɔ Sueduro. Nti wɔn nam a wɔde no kɔ Sueduro na gya ɔkɔ gya mu wɔ hɔ na ma ɔde kyerɛ nananom ma wɔn nseɛ do. Ɛna ɛyi saa ɛyi tenant no ɛne ne mma yi a wahyɛ ɔmo tatuo no saa no, nana sese ɔmo wɔ apolisifoɔ abɛfa wɔn anaa? Anɔpɛ yi yɛbaeɛ na wotumi sɛ Nyakrom polisifoɔ abɔ mmɔden ebisabisa ɛyɛ tenant no, wɔn retoto n'ano, ɔne ne babaa no. Na mmom Paa Kwasi ne deɛ, ɔno wapɛ baabi afa. Asɛm no siiɛ no, wɔn hwehwɛ na wɔn nhu no. Ebinom nso still ɔwɔ kurom ha a wɔmpie day time, edu anadwo a na wapie. Ebi nso so wɔn hu n'akyɛ ɛsan sɛ odi saa ɛyi no, wapɛ baabi afa. Nti polisifoɔ egu so a wɔn yɛ asɛm no hwehwɛ mu. Ɛnɛ yɛakɔ police station wɔ hɔ, yɛne wɔn akɔdidi nkɔmmɔ, wɔn nso wɔn gu so a wɔn yɛ nhwehwɛmu. Nti wɔn bɛsrɛ sɛ enya abotire ma wɔn sɛ baabi a Paa Kwasi n'adwane akɔhyɛ biara no, wɔn bɛkye no. Nana, yɛda ase. Nana Kwadwo Asare, asɛm a asi Agona Nyaakurom ɛna yɛde abrɛ mu yi. Na mete sɛ wɔn kasa nti kasakasa mu no, mefrɛ me nua no sɛ ɔse mesi gyae. Mefrɛ maame no so, mongyae, mongyae asɛm a modi. Mefrɛ obiara, obiara wɔ mfim na me metɔn m'ade, nti metɔn m'ade no mu hɔ na mehu sɛ sister ne da so ɔkasa. Maame ne nana bi bɛ fie hɔ, maame ne nana ne baeɛ no, ɛna obi sɛ sister ne bɛbisa ne sɛ, wokɔɔ fie no da asɛm na akaka kyerɛ wo nana ma wo nana ɔyɛ ya no? Na ɔse manka hwe. Na ɔse sɛ woanka hwe a, nka wo nana nka ɔbɛyɛ ya. Na ɔse manka hwe. Na ɔse nti wobɛtum abɛbɛn sɛ woanka biribi? Na ɔse manka hwe. Na sɛ saa nso woyɛ abɔfra abɔne paa. Ankyɛ na ne bla nso bae. Ne bla bae na ɔse sɛ woanka a, nka ɔbɛkɔ akɔbɔ me nana amanneɛ. Na ɔse wote ne dɛm a wobaeɛ a wobɛyɛ ya me na woyɛ ɔbaa kwasi aba. Na ɔnso kan sɛ wo so yɛ kyimifo, wonom wii nti woadwen ɛnyɛ adwuma. Na ɔbisa no sɛ wii no wo na yɛ a wotɔ ma wo? Nti ɛhɔ no abɔɛ no yɛɛ sɛ ɔma ne nsa so na ɔde abɔ sister no, na ne nana baa no ɔbɛsuo ne mu na ɔpata abɔɛ no ma abɔɛ no ɔkɔe. Nti bɔyɛ no kɔe. Yɛwɔ ha bɛyɛ 30 minutes. Yɛhu ya sɛ bɔyɛ no epue. Opue yɛ ɔde bɛt. Odu ya na oyi bɛt no wɔ n'atade so. Nti odu na sista no te ne pɔɔkye mu. Na ɔkɔtwe, ɔbɔɔ n'aso, obue pɔɔkye no na ɔbɔɔ sista no n'aso mu. Na osuo ne koko na ɔtwe ne ba apa so. Ɛne de wɔn mmienu de wɔyɛɛ wɔn ho bi. Na bɔyɛ no so gua sista no ankasa. Ah. Na sista no du so nti metɔn m'ade wie na mekɔ suo no mu sɛ ɔmmɛsen na yɛnkɔ fie. Nti mene no kɔɔ fie. Mene me nua kakasa yaa ma ɔte ne ho ase na meka kyerɛ no sɛ obiara ne obiara bɛyɛ biara ma ɔnkasa na ɔso yɛ wate. Nti mene no tena hɔ ara ma ɔbɔɔ 12 to na me nua no kra me sɛ aduane a metɔɔ wɔ hɔ no ɛsi fie nti mekɔ na mekɔdidi na me so kɔ na wokɔ a nea ɛbɛsi biara menkasa wohwɛ na ɛbɛha wo a sa wo nsu na fa gu w'anum na ɔso ah. Me de mewɔ fie ma meyɛ m'ade. Megu m'ade yɛ so ara. Wɔbɔɔ 2:48 no na menya. Nti ne mu no na mete sɛ abaayewa no maame ne baba ankasa waba ma ɔno so mete dededede wɔ ha no na meyɛ dede mete no maame bɛto so a mehyia gɛɛ no wɔ ɛdan no akyi na mesɛ ɔse mesi wobae ma me pataw na ɛyɛ dɛ na wasan so abɛbi ɔse ɛn sɛ lɔtutu nkwasi asɛm ne mu ase na mese hei hei bɛse na kɔ na mehyɛ abaayewa yi ɔkɔe nti maso me fu mo hɔ a 2:48 na me nua efrɛ me wɔ phone so sista akos me sɛ ɛnyɛ ɔse mala wala ɔse mala sɔlɔta sista akos me ho ila ama ama me ntum nti bɛhwɛ mu wɔ eduru abere nti me bae na me nua da nti me frɛ bra baako wɔ fie bi a ɛwɔ ha no mu sɛ bra do bɛhwɛ sista sɔlɔt no ɔbaa na ɔse sista akos sɛ mo de no kɔ nsu na me sɛ ɛne twɛn mɛ na me sɛ matala aba me ba na wɔasu mu ma yɛde no asi prage nti mebɛsen akɔ fie na mehyia me nua bɛmɛsi abaako Na mese Mohammed, Mr. Charlotte yare nti wogyina ne ho ma me mekɔsɔ m'atare na ɔnya prage ahye a gyina na yɛmfa no nkɔ ɛsoro hɔ no na ɔsi nti mekan na bɔyɛ nifa akora me so mekɔsɔ m'atare nti medu hɔ a na mese bɛsɛ na yɛnkɔ na me ne ne bae nti ɛbae no na ɔhyɛ n'atare ne fa n'atare yɛde atare no hyɛɛ na lai yɛnya prage no bi na na ɛde fi dɛ ma yɛpue na ne hu sɛ ne papa nso ɔba na me papa sɛ anabena anapɛ wo frɛ no na wanka nkyɛn me sɛ ɔyare woyare na wanka nkyɛn ɔsɛ papa na menyare Esisi a na ade no ayɛ no. Paapa na mese paapa wobisa no koraa na wobisa no kwa. Nti ma yɛnkɔ Nyankopɔn yɛ n'ado na no to na waka akyerɛ wo. Na yɛne ne papa yi na yɛkɔ ɛsoro no yɛkɔdu deɛ wɔbɛyɛ aduru biara wɔde yɛ yɛn nua abae. Ɔhyɛɛ na nti afei deɛ aduru baabi no na nɛɛsefo no wɔapem wɔsi yɛmfa no nkɔ suadu. Yɛn deɛ yɛnim nea owu te yɛne yɛn nua kuu yɛnya kaa kuu yɛde no kɔdu suadu. Yɛdu suadu apɛ Na wɔbisa yɛn sɛ, dɛn nti na yɛamfa no amfa ambulance? Na yɛse, ah, nipa no yare na yɛyɛ dɛn na yɛfa ambulance na yɛde no ɛba? Wɔn de montwɛn yɛn wɔ anim hɔ. Nti wɔ anim hɔ yɛ kakra na wɔse report a wɔde maa mo no ɛwɔ he? Yɛse ne papa de firi akyi ɔde ba. Nti hu yɛn sɛ papa no aba na yɛgye report no kɔɛ na ɔse ɔka kyerɛ bɛɛ na mene ne kɔɛ sɛ wo na ɔyɛ ɔbɛnim tete no ase na menka asɛm kyerɛ. Woyɛ no amane, woyɛ amane bɔ yɛn a, yɛn nua baa no yɛde bɛdu ha na na wayɛ dɛ. Wawu na dɛn na ɛma ama owui ne asi a yɛn deɛ yɛkɔɔ soɔ na wɔkyɛke no wɔsi ne BP beebi a ne nam no ɛnyɛ na ɛnam 378 nti wɔyɛ ne hwee da koro a ɛnyɛ bi na ɔsɛ a na asɛ sɛ na wɔanrefɛ mu na wɔambɛn ntɛm ma nea ɛbɛyɛ ɛnyɛ esie me ne asi yɛn deɛ yɛn anim hwee nti nipa no wɔyɛ dɛn koraa na a ne papa wɔ ne yɛfrɛ ne papa ɔbɔɔ papa no Nanso ama ne nan ase yɛhwɛ baabi na yɛde ne sɛ yɛde ne sɛ yɛn deɛ agya ɛda yɛn ho yɛba a yɛba bi nti na asɛm no kɔsii yɛ ara no. Wei ne awerɛhosɛm yi a akɔ akɔsi ama Agona Nyakomfoɔ nyinaa ani atutu ato wɔn nsam a saa berɛ yi deɛ wɔn su a na wɔn resu de akyerɛ Ghana Police Service sɛ wɔn srɛ wɔn ada baabi a aberanteɛ no a ɔdii saa dwuma no wadwane akɔ akɔtɛ biara sɛ watumi anya akokoduro ayi n'asene mu belt de abo firi awura ma saa bere wahwere ne nkwa deɛ a ɛneɛ wɔmmra na wɔmmɛfeesi mmara na policefoɔ Ghanafoɔ kyerɛ sɛ wɔn nim adwuma wɔbɛtumi ayɛ nti wei deɛ mma mo mma nsɛm no ntwa ngu kɛkɛ mɛsrɛ sɛ wo nso wobɛgya w'adwenkyerɛ wɔ comment section hɔ de ama me all the social media handles no ɛyɛ too much GH wo subscribe a like na wa share na afoforɔ nso anya bi ahwɛ me din de Dark Gold.